na so gba po na akoye ni ye chiwa so de ni bedi me say wo se santen na bie kwan no wo bia ton ohene bia ton asase ama wo ye canton cross ni nyina bra so na me sere wo mo se o mo na ana o mo to no hwe o mo so na me se asante region yom tu galamsey se wonni wo fi se ababi a wo won area na wo asante region han galamsey bi koso boys mo ngada na mo nko ohene no ho enko bona mane se mo se galamsey bi koso enti wanka ho asem na se wanhwe no anya ne yi a mo nko asem fa asem no mra wo de wo me no ba wo mo mfrɛ me mia melidi wo mo tusuma ohene yewura mia melidi wo mo ade wo makɔ se kuro wei mabunu na wo ho se galamsey se ne ma wo ho ensu o sei ne mmom no maka de akoto ohene anim ohene antie mia melidi wo mo do makɔ right de bia se meka santen ne wo bi ne ponato asem bi wo wanti yo asante region ha hefa na otumfo okɔ onko ba bia enti mu na motete wo na mo ka asem na wo se mo hwɛ na mo ya ntutu yeye no na santen ne tu galamsey hon ikro betimi de ne nsa sini bo se santen na to asase de si dan kura maneda hon ne betimi aka je se de dan konwa no ho ene ase bia ya tete we de dan konwa no ho na bia company bia na de amankrofo bi na o maye sa dan etiti sisi dan hwan na se santenhene aton asase ama no se santenhene ne ton ma me santenhene ton asase this a list na obenya santenhene signature e wo so muti ho no bone ne kasa atihenti proye akonwadie etese otebo mo ho di nokure die so entokwa bi wo wan kwese santenhene nkokun wo na wo se wo kun me bo se me ko ntokwa social media na obi na akọ santenhene o wujire mu mane pa yamfa yankwa ma afode ma papa no wo bere wono nko awanya dan kedi kwaso obi na no kura kasa oni kwaso obi na no kura kasa ukura ma bakwase m kura na enkonwasie keke gise santenhene etimi de konwa to ba bie enka mo de nse enka mo ye bibia na enka mo de aba be kire no na enka mo de akọ eso se no oba afa na obedi asem adan e de akonwa nko ha na me se odo no wo ho na ya kan konwa na bomu a ye ko ne nti no mo fa ne ma simple e na waka no sika de kofi obekum ono ntimi fa kum ne nsoso me na me de nsoso nya ka bega se nya sa no kan wo se enya wo mo bewu enya wo bewu udidi na kase ehia na se doctor enye kase na ungu nya hwa na gwa ko yi wo mo kase wo mpia ntimi enti benya wo mo enya wo so bewu ade na mma asem na ya reho sa asem na reho je na kan yo o se o de na koma mu fita na yeso masanteman nti asem bia ni ho a wa hye kokoam aka sampa asem wonu mu nyina na tena se ka asem ofenso asem wonu mu nyina obia te ho bi ni ye kan ye di ye tu ye pe no kore wom ensusu be wi akira akọ se we de nana asem we de santene we ni ya amoa okra o kakra obedi enti kakra hwe me se ayi asante region akomfo o ma ye sa hemfo na hwe na ma se wa afenso asem ba ye akomfo bebre kura giginam e kan sem bebre o mom kọ na nane ho e kan sem bebre e wi akira akonwa no e ho ba asem a ohene foforo ba yi ohene foforo na o sa ba o ka sa akomfo magu no sa akomfo kro na sa akọ ye na wo do obi a na obi a ne tamfo na one nenam se me tu o do me na ne metamfo na ye fa ya ne che se o do me se me suro o se me suro ena lumba kan no me ne matamfo ne o matamfo ne didie edura nyimle so awda me nchen na wo ye metamfo na wo ye madofo me won tan santenhene ma me mpe wasem da me won tan santenhene ma me mpe wasem da kama jimi kura wo tan santenhene bia me so metan en ne che se o do nipa no papa oboni ye di akire ye de yankwa di akire kopim se bewu no kure so bia behu bia beka ti se na ahemfo yi se de bia no ayi de parliament ye ka se ye gigi sika ye pese ye de mla bi be hiem se ye beto ka ama ministers ni nyina se ye se ba se wo ye mfa mla bi hiem na kwan ya se nya wo ntimi nya wo ntimi nya ye bogu se sia de de ye so se santenhene ka so be ko UK wo hu ahemfo pa o medi akire mu nyina ekobi bi kura de o gas hihiem kwa na gas na dwane bia pe bebi de ntia fa so tiase na o ma dwane dwane eso so se duru ba bi na se ewra onkafra na minim so onim dadada onkafra kura na me no me na me no